Nasio, Asante Nasio, Otokoine Nasio, Probiane Nasio. Otokoine Nasio, Probiane Nasio. Me ma Probia if you are one Kotokume. Me ma Probia if you are one Kotokume. Asante Chantio Champon. Asante Chantio Champon. Asante Sebo Smente. Asante Sebo Smente. Probia Santina Nasio. Probia Santina Nasio. Search Chemo Dinero. What search Chemo Dinero? Why in the Benya Secusos Penina Gabakuma Scapabano? Why in the Benya Secusos Penina Gabakuma Scapabano? Oh, Binya Savianco baby. Oh, Binya Savianco baby. A man what's every favor and me faith nothing. A man at the favor and me faith nothing. To the one tough more To the one tough more what a fraud adios more jump on from you. Order for the more jump on from me. Oh, so in Croyos, Mentie. Oh, so in Cloyos, Mente. And your question, I said, A Jacoja in idea sending I would be a cumulate more jump on from you. I could see a cumulate more jump on from me. And your coffee say from no, let me Pharisee. A Jacob say from Puno, let me Pharisee. Assume you know, say to me more than you. Assume Jano said to body never see you. When I am someone Cabon Punto and Kosoba Ghana and Asante Mamu. When I am someone Cabon Punto and Kosoba Ghana and Asante Mamu. Oh, Binya Savianco baby. Oh, Binya Savianco baby. Blago Bacana from no, let me Pharisee. Blago Bacane from Puno, let me Pharisee. Mema Gabinwara Koyadunge. Me ma Jabindo Akuyadunge. Yadom and Yakobo Tato more jump on from you. Yadom and the Dakobo more jump on from me. Oh, Tosca Saman Jakunge. Oh, Tosca Saman Jakunge. Jakuaba Bakrojon Fro. Jacob Bakojum Fro. And I ferry from no, let me follow. When I from Puno, let me follow. Oh, Poku more than you. Oh, Pokoli more than you see. Why in the Venice Dacho Poku Penny chain come on. Why in the bench Jacho Pokune chain coin bano? Oh, Binya Savianco baby. Oh, Binya Sabianco baby. Ah, Senior Jammy, you need more jump on from you. I seen you want to more jump on from me. Why am I chain come host maintain? Why my chain coin was 20? Oh, brains are going to pay. Bobby and Tracos paping. And 20 match and 4 more jump on from you. And 20 match and 4 more jump on from me. Bobby Casabrин Ponibos maintain. Bobby Cassibin Pombos 20. Bobby not wait nothing. Bobby and I do it nothing. Also, I made them afraid nothing. Oh, such a bed and me fate nothing. Jump here fearful. Also, 20 more jump on from you. Jam Pierre Fearful, also to much more jump on from me. One for a man crab most of the man crab. Oh, no, for a man cap was a full of man cap. Or suffer is that smoke my dear watch more jump on from you. Or suffer is a Timoko much more jump on from me. Was suffer was so boss maintain. Or suffer was so bossment. Or suffer not wait nothing. Or suffer not it nothing. A radio cranny probably good for table for and top timing. A radio can probably could have frost and of tiny being. Oh, crew began to about more jump on from you. Oh, good to promote more jump on from me. Oh, cranny to the Ponibos maintain. Oh, grand sibling promotion. Oh, crew cannot wait nothing. Oh, look, I can add nothing. What's here from Pru? Let me follow. What's here from Pond, let me follow. Well, Babylon friend match and 40 down Kurabunga. Oh, Babylon, the fair match and 40 days, I could have been. Oh, for Superman Abuni Abunga. Oh, for Superman, I want Abunga. What Quackon and Tombo for Frubunga. Oh, Quackon and Tomba for Frubunga. What's the Quatana was a friend pointing? Watch the Quatana was from Podding. A radiachivo for potato drive about singing. A radiachivo potatoes are singing. A restaurant go for nonsense. I got more jump on from you. A restaurant go for so coach more jump on from me. Oh, Tosca Saman Jakunga. Oh, Tosca Saman Jakunga. Jacuba Croton Fro. Jacob Codum from. I'm afraid from no, let me follow. When I throw from Pond, let me follow. Wo granny Nadia. Oh, Granny Nadia. Dia boy ni chmo champion funye. And what the boy needs more jump on from you. Wo jabe say na jija kunye. What you been saying at Jakunga? Emran chipani si bo si akwa mu akwa man profile na announcement here. I'm run Chipani Sibos, Yaquam, Aquaman, Profem, and Nose Mentary. According to Crescent, Tony much more champion funye. According to Crescent, much more jump on. Oh, from any Crescent in announcement here. Oh, from any class in announcement. Wo jabe Crescent announcement here. What you have a class in announcement here. Asia sokwa. Asia Sokwa. Asumye no say to say so dem no fra
frewe. Asumdie no say tutu say so no frewe. Onkasa chire bomofo. Onkasa chire bomofo. Opata ko chire ko anje ko abone bo. Opata ko chire ko anje ko abone bo. Yemfa nkodi abrani bo no se. Yemfa nkodi abrani bo no se. Chat mu to da fota. Chat mu to da fota. Dia prim makmas na ko amakwa media wisi. Dia prim makmas na ko amakwa media wisi. Okwasidea makwasidea ine de mretifi. Okwasidea makwasidea ine de mretifi. Oh, sefa anche na fa kwa e. Oh, sefa anche na kwa e. Ofo chemnyanyi ni biekum wakon ezese ne tan kwansen. Ofo chanyanyu biekum wakon so na kwansen. Obi kwani mbonkote ni senkunyen. Obi kwani mbonkote ni senkunyen. Me kwa chamutini pobiasmenyini. Pobiasmeni so atimso amochamso. Me kwa chamutini pobiasmeni. Pobiasmeni so atimso amochamso. Kwa kware chema koi. Kwa kware chema bampata chumi subi akrono. Empata chuma tie fru pempem so atimso amochamso. Kwa kware chema koi. Kwa kware chema bampata chumi subi akrono. Embede tuma tefu mbata mso mo chemso. Enso ko yin jemfemi ya brofo yin jemfemi ya ye biebie mo frere ya dira jabonchobo ni apafrakun. Eru jemfi bepem so antimso mo chemso. Enso ko yin jemfemi ya brofo yin jemfemi ya ye biebie mo frere ya dira jabonchobo ni apafrakun. Eru jemfi bepem mso mo chemso. Yo sinkutu odan kutu abra kutu akwa aransi achimedio. Ya chamutini bo afo ahoma. Anti chebe mpepso antimso amochamso. Yo sinko tuo dan ko tuo me kwa jan search madio. Ya cha metini bo afa uma. Anti chebe mpepso antimso amochamso. Yen kuma ine ni ado wa techi denche fo denche menso. Denche mo akwata mpepso antimso amochamso. En kuma nya ado denche fo denche menso. Denche mo akwata mpepso antimso amochamso. Biti edie na brapate edie na aduma iteche amani chebidiedu. Mesma tete china ina prakosa. Oyina mi akwa chinso antimso amochamso. Biti edie na brapate edie na aduma iteche amani chelebedu. Mesma tete nya prakosa. Oyina mi akwa chinso antimso amochamso. Asina man pransin. Asini fa bakroba di otibido tipso antimso amochamso. Asina man pransin. Asini fa bankoba do tibido tipso amochamso. Otinkwa panyi kwaru kuna mumu. Oftie pumade bo afo aduanma. Achimini bo afo usu. Osu bo so antimso amochamso. Otinkwa panyi kwaru kuna mumu. Oftie pumade bo afo aduanma. Achimini bo afo usu. Osu bo so antimso amochamso. Oso ni ampem. Kofi srampem. Edinkra kojo bempem so antimso amochamso. Oso ni ampem. Kofi srampem. Edinkra kojo bempem so amochamso. Me bese kunu masonu brakoto akwa abrofo bi nkwanta. Akwasika sabe mpemso antimso amochamso. Me bese kunu masonu brankwa abrofo bi kwanta. Akwasika sabe mpemso amochamso. Ochina ine kwa. Poto ego biso antimso amochamso. Ochina kwa. Poto ego biso antimso amochamso. Oseye okumbo isa nwaru jemfie. Oseye okumbo isa nwaru jemfie. Okuma potechimo otie fon asie. Okuma potechimo otie fon asie. Oh, chire foda mi fada mfunye. Oh, chire foda mi fada mfunye. Bobi abaji seye framp no dem fewisi. Bobi abaji seye framp no dem fewisi. Oseye mo dinya wisi o. Oseye mi mo dinya wisi o. Obreti abo ahono. Obreti abo ahono. Afọ mejo daya mejo abra mejo deba abra fobano. Afọ mejo daya mejo abra mejo deba abra fobano. Chiri fi ankani krobia tin coach mo champion funye. Chiri fi ankani krobia tin coach mo champion funye. Ya motu ebu abambo smentie. Ya motu ebu abambo smentie. Opoku panyi na kabadon kunsum mo champion funye. Opoku panyi na kabadon kunsum mo champion funye. Osafuru poku ajemo Argentina no smentie. Osafuru poku ajemo Argentina no smentie. Don't grab me, grab me. Don't grab me, grab me. Don't grab me, grab me. Don't grab me. Apia nyini kwa from koya uni grab him grab ranich mo champion funye. Apia nyini kwa from koya uni grab him grab ranich mo champion funye. Achira madia pia kusibin pona no smentie. Achira madia pia kusibin pona no smentie. Kwadio kuntuo bo mo champion funye. Kwadio kuntuo bo mo champion funye. Ejakuye bo abankrojum fra. Ejakuye bo abankrojum fra. Osaji fu from no dem fa o. Osaji fu from no dem fa o. Osaji fu gunyagwa sinye. Wasaji fo gunyagwa sinye. O Krasantina die tina sinye. O Krasantina die tina sinye. Wo krubela tobela de fa gunyagwa se ajumla chemera. Ayi madu ba kumye kwete aferu nyi. Wo
na kaneti fuch mo champion fungenyu. Wo se tu na kaneti funwa o. Otumfuo ada etosonso afimu enene ekoso na Asante hima doti yechi ada edikan nie ye wo manhia Otumfuo yewura krobe Asante kotobohene Otumfuo setu atenase sade da ada bia koso no kotobohene trase se ya ade hye bechia no na no mabechia enipa pii so a omu free chirichiri benche ye bechia kotobohene na omuma yewura ada etochi nti ene so saa na eko na minua emrante wo faase e wa ha mene no nene ye bedi chiame e wo dwumadi mu emrante memo ada etochi ada ento di emo akwa babi nso ya nua minua ada a edikan wo na Asante hima doti ye echi ni ede ye na abeka kire ye nso ye be ne da enne de etwamu no ho minua ni mfo me da se de tie ne se ada eduru ho no mo a sebe ya na akane no e wo se de ye no na ye hu se nananom nyina twa sika hyehye won ho ma ho sebe eburu sebe so ye fe e ma ye hu ne se ye gidigidi fa ana asibi so wa musu o se tutu badi akonta regiment am so wa mnesu ajai je so to mu ese o se tutu mu bi na oba onwa edimo adamo adangaji abu bele compinting o se tu compinting so to na patitu o group aje no ti ina otimu kamfra fra we yes bam no hia se ma no pre nanan we ma kwa tibo ni otibo ni nkra o da so e so to o do amedum no na do adan o se tu bam kwa o se le kwa o we yes me kwa kwa to asuom
so me aka suom. Osubidie. What can tankranchi boy for to be at him anim. Oposo do ase yawo. Abanya se apamu. Wo tu akantama bro pasa mo dikimasem. Wo se tu. Ufo nya kwa meka na mokodre. Okamfrafra. Woni baby atabode wo chimo champion funge. Woni baby akumya mo de danu wa o. Wano anka du dwane amofra ne panyini kwase atu ne ene wo se atu dase ebufu pa no Otumfuo awurade mfranfo akiri bi ni akrada kojo wo se atu wo di afranfo ne pa ko man to kana na wato afranfo bankati akia me awi abeta tumile mina pe be die mina punye emina po se mi program ay kunye mu frere o se ni adom no wa o for apai no wawie sabre opani a obegina ho ye Otumfuo protocol officer owura sa ahene obegina ho de a na atitire a eba kotokofi a obema yewura de toche no na obeda wo modi akire Otumfuo achiame na achiame amakwan ama wakochia kotokohene ama na de toche said de bia ye no eya na Kumasi Metropolitan Assembly anase Resek Asante mantamu regional minister ene abambofo ena wo motedi kan enti ebehwe se ebekọ na saa KM major owura zuba ewo ahanom owura zuba ewo yentem ha ti mehu no ha mehu abambofo ni nyina mu asahene wo ha Asante regional police commander ewo ha prisons penny wo ha fire service penny ewo ha ena asojafo nso sahene nso ewo ha Nivo medase oze na obisa Akwasidea se de na opese uhunu se Akwasidea ebeye na de tie ni se yedaso ewo eye dotiye ni mu sanse enne no ahofade no eye sebe ateche ampanifo beka se ateche ye kan ateche se ye beka na se ahaban dwane ana se ye be frantuma ani dum ana dotiye te se dotiye enti enne no nya de se obehu ne se nananom fa de ne sika bobo honom ne ade bi ade ne de de ya yebedi nanso enam se birichi abo kotokoman na sabi eburu sabi oson ade ankyen so ne asi na Akwasidea mu ne enti no na yeda so wo birichi ebo na mu a enti ne no hu ne se Akwasidea no wo de ohwe afade no a nananom dodo na afade ne ya ateche ekire se yeda so wo dotiye nim a yeda so ewo enibere nim nanso Akwasidea ne de eye de ne a na ewo se na mamenkai amomfo Ɔman no se we ka ho a Akwasidea etoso enson eno no enti na ka Akwasidea mienu na yede afenyo ekọ ewiye ewo akamfo asra na no eso saa na ubisa na etie yewura kotokohene ene tie adwamu ya nananmo twa ne ho hia sebibru enchekra etitire ne ani ntre baaye ebechia yewura amana de toche yeye na Asante hema doti wie ya ode na Asante hema ni pedua ka dote no Akwasidea edikan ewo na Asante hema doti ye chi no enie omanfo ye mamakwaba Opemiso TV Opemiso radio ugusu a wo hwe ye na wutie ye ye mamakwaba bakotofie ye mamu nyina da etoche enchekra Otumfuo protocol officer owura sa ahene e de atitira eba ye ni din beto Otumfuo achiame anim na achiame makwan a wakochia yewura kotokohene ama no ada etoche nimfo mamenka sembe nkyere atifo ebi bebusa se ene Akwasidea no adai na nanom nko amanhia akotokofie ma ye de no na de tie ne se so boduam ye wi a wodi abotie ne ntoboase ne brebre
kumadinkra kwadwo yawada wa wo chia me putu akwa kwatwe brafo enso wukuni yawada ena dinkra foforo so afenam so a kire wo yawada kuro ya no abrafo ne so ye kan ho bi entim jakali sisa ne man ko boni feyi ase akotoyemu kuda pa kuo yawada okochi anye san na abusu eni akwa ato ena betu broni di anye san ona konfa na chewe bese ayefe na komen purugu wo man fifiri ye di ye gina ye na kuda pa kuo to sumie no yi sika firi so no de she bra finya msem na o twa tire ma konfa na che sa gi tire si so man tanusuo no me bo ka she de tanoso ano 19 kwansini du mienu was my brain poem ena abre po kase oka na sam to wo se santene bedi nto okura wota na maninka trim manin piem firi wano santene ni padua wota na maninka trim manin piem firi wano na so no ho asem hye otiri ma na sika dwa ni gina ye na aye no me efiti to odoma nkoma bo ade nyampanyini penso besi ne okochi anye ni setu edi enti na nipa ni bere wo abro ni kokko okura ni bro mpempena ne sika dwa kofi adawro manti ene nipa ni bere wo efiti ti amane ni sika dwa nhyehyɛ no untu bi ntwere nda ena hunyi bi so mfiri mu so da se bi mfiri ni maba so wone santen bre ni bafuru dua mani ni kanfro na nyansa po hoyi esa na obanyansafo anim sika dwa ho bambo eso ni kontonkuro re anim o se tumi bo de ntumpa na aprede na mentia na ore chechirefo no wan ene ko dwoba o kanfrafo je ko wa kusingeyi o se twe kusuwan watch mo champion fungeyi o se twe kusuwan wo ni wa o Otumfuo brani ena apai na wie no bema emu nsem no yenka ho asem kakra o hedi nsem efiri mu bae no de tie ne se onze na o ka asem bi se wose mabre epoimu eno ne abrepo aha ohene san ne ahensan krobia Asante kotoko hene se tu na mani nsem a wodi ye eno na ya na ohunu se abrafo no ede ebe no ebra na bruni mankata ha Asante man na one na Asante man gifiri gina ye na woche ni twa so bodu mu na ene Akwasidea na Regional Security Council mayor owura ofori ajeman ene di omanim ene omaba benifo na ebechia yura no Otumfuo protocol officer na nasa ahene ena abo wondin amrado ohwekumase kropon badwa so ne dikan Asante memu prosi commander DCOP Emmanuel Teku Jotu anoso ena yenuan mabambofo nka ye ne yini diso sa me me madama ene Akwasidea Otumfuo akrachefo a wode kwei ni puntuo ne kanko ene ne nananom bambo ede ya hye yensa ena yegina mwanimi ene Akwasidea yebaya yebaba beda yerwase dwumadi ode maaye ne nhira ene na kwankyere yegusudi yeda na se ne yesa ba be sre ne nsem nhira de aka yenim ne doso ne nhira eka ye ho a yebetimi aye ama asanteman agina yi yebaya Otumfuo acha me madaroma yekwa ensem snap pentunsia brandy pentunsia whiskey pentunsia yeba bo mu ade acha me bo mu ade Otumfuo akrachefo bo mu ade ahenka bo mu ade Otumfuo aboafo bo mu ade kwadwumfo bo mu ade Otumfuo tiniyefo bo mu ade echemne intahra bo mu ade phantom from for bo mu ade Otumfuo photographers bo mu ade woni ocho Otumfuo video bo mu ade Otumfuo bambo for me security bo mu ade ene odwampa otu adua se yeba yabema yera ade toche na yebei mene Otumfuo akrachefo mo hwe bambo so a yegina Rex Ganemu ena yenam na ewose Otumfuo akrachepeni santimantem so afo Honorable Dr. Amakohene odi enim deba na so dwumede bi edna kokopi nkran nti se yenyina na nemu na yemeye na mane na yefa ensom ne senti posi stadium penia
or Asante Mantema Regional Police Commander. Openya Oshe Immigration so was Asante Mantema Regional Commander Immigrations. Odum Judgment Fire Service, almost Regional Commander Waha. Commanding Officer Da Strafwano Ewo 4BN, and also Waha. Yeah, catch Penya Regional Signals so Ewaha. So na itete fu adwuma for mpanyi for so ewa asisi mpanyi for eka ho na regional commander so SSS menya na name na mense Otumfuo achiame na nipa ohwe menshia division so mano police adwuma ni mu yera Hammond so onya kwanya na dwumadi a waba hyase o menshia division wonfa no enche Otumfuo na onje ne nsem hia na ono so dwumadi a obedi enye sompa na fen mo nyamhye emre Asante man tufu achame na yeba ya yema yera ne Asante man adetochi Mira misu bro Daroma said onana said no say omujina ha Regional Security Council anem no mujina Daroma onana mo akohene Regional Minister medie na kopi nkran se nkodi animu wantimi ama no watu na so oni mpanifo nyina animu na ene oni media de Daroma edikan wo se aseda no de ma wo wonti no mti baabi dwuma wo di hye wo nsa wo gusu di bibi ekoso wakwankyere no mpa bonti aseda no de ma wo omukoso sre so Daroma wo besen hyira wo mu ne wafutuo no wakwankyere se de be ya de wo mu ye bia so no be nkoso na di mpuntu beba Asante man Daroma nana no se ne wo no bidi ada omkrom nsam broni nsa pantunsia brandy pantunsia whisky pantunsia dwampa otu adua Daroma obo mu ade wachiame bo mu ade wohenkwa bo mu ade wakrachefo bo mu ade security bo mu ade wabrafo ebo mu ade photographer bo mu ade kwadrom Daroma echem omunyina Daroma omu bo mu ade kan ho eburu na mpanifo a deda no nyina na oda omwadi Daroma ede kire wo panifo fra waba nso ode akwanye nso eyi na kire so no na eba bi fra se di dwuma wa Asante man Daroma onana no ba ya de omusie no eburu Otumfuo de mase papa Regional Security Council. Nanano, Women Premier, one in a pamphlet, Yan Pre on man, Yan Premier, one in a pamphlet. I'm Rado Hikumasi Krupombe Jaso and Muasemono. And Otumfuo Achiame Diato Nenimuno. Enti KME Mayor Kinzuba, Onona Ekochia Ira Kotokohene. One Otum Wachia Onona Echia Yero Otumfuo no. Amrado Hikumasi Kropombe Jaso we Asante Mantemu Prose Commander DCOP Emmanuel Tekuju. And then and IGP Bona Baso. Efa Juma wo diwa Asante Mantemu a yetumi ache akromfo awremfo nipa be brudu. Nti ono so na wochia abambofo nkaye ni nyina eka ho immigration penifo fire service penny ena ono so diso no penny a wohwe asrafo dwumadi so ewo importemo ha ono so na ekono otwa kotoko hene pruse frise yewurade wo yesahene kotoko hene kosa a Ghana man kosa da nti na sese utwa no pruse ti hu so utwa kotoko hene pruse a sebe bru na ese efata afi mpenifo nka ye ka ho no na echia yewura kotoko hene no ade bia se ya na sebe bru ekono Asante man ne nso no ene ne mmerebo emu mepo mu abotan mu nipa nyina ye kotoko hene dia adwuma bia sa wo ye srafo wo ye hwan o yewura kotoko hene na sebe bru osmo no nti duru ade a na omo bechia kotoko hene ama na de toche no osere nshira bambo ne kwan hosan ma wo ho na wa ma yewura mu ene yo ene osom minua odama wo hwɛ sɛ de regional Otumfuo na enso na akochia na owura amankwa Regional Police Commander Ubidika Nanzena Division Commander owo menhia wakoji na home na mayi IGP ayi nipa fufuro aba na owo KNUST enti ewo Asante memu ha ya asi ombegina ombehwe menhia division so nidin the Chief Superintendent of Police Hammond
Frederick Hammond. May you not Otumfuo. Mr. Ebru, Adarma said the principal was saying no. So, Nana, in Chebia, Napena, or Menshia, Yini Freeha, Fini, I don't know Hammond Abba. Makonya is so, a natural, Madame Weshrano, so the Bay and the Drum, Bibia Bay and Coso. Kona Ranchana. You, enti Ura Hammondwa, Obeye Menshia, Divisional Police Commander. Akane no tech. Prosi Asante Mantam Prosi Penia Jina Nchen, and watcha you rakotoko hene. Monsha ne so say Asante Memu ne Ghana meimu. Edwuma bia ye be you be secondini no. Aje so odi kan bakotoko hene ho betia yewura. Je ne nsam nhira ne kwa ho san. Ene afutuo ni akwankyere na odi akoye adwuma. Timuhu ya enya nwanwa. Yesire nyame pama no ye se ada beto yie nso ama divisional commander. Abrebia nso no se yetena se eye Akwasidea na se dwabo bia mu no a Ɔman mu kotoko hene tena se a Ɔman mu mpanimfo ne yetitire nyina no obia ba na wabesere nhira na wasan de akọ saa nete afufu bi nso ba yewranim Otumfuo protocol officer abo onum dinti momenti Odaroma nakoa akosa na dwuma yefo mpanimfo a omoda Boost Energy and Crime na Odaroma bibi sankrem enti mpanimfo no omotu kwan nto omoye ne se ye safety manager Mr. Andrew Jemfi one ye driver omomeka me ho na asede esenka omoba na omni yewura edibedi ade no yemfa emra na nyame ya omadom na omokoba omaba na omaba be chia yewura nti yewura chame ba ya broninsa pentu dumienu ena doko nso so create aduonu ena nsuo nso so ena nso adaka no aduonu ena ne Otumfuo bo mo ade nso so ewa ha no mo a omo se ada ma yem famra na ewie a omo ba omo peda no abesra yura na e ba ya Boost ya manu didi no Mira Mr. Ebru said the Onana said no. So Adarma wa Onana Kusa, Boost Energy, only penny power dano. Sesen ko di ani mu ba ne no be dia de dumadi na kopie baby watu na nanu se de bi muni kan na monko koni me na nani ade me a me ba me di akire ma be chia me nana ne se ne watu mpanifo yi se omomra memo ade tochi omba ya omukromu se mbroni sa pentu dumienu Adaroma doko adaka aduonu nsuo adaka aduonum ena Adaroma obo mu ade nana no ba ya de omu se ne Ebru Otumfuo de mase aye no Ghana ha nyina Omiempre boss foye. Yempre wano me. Yempre boss foye. bekuwa ehwe edada Ghana fangwa horo ani Boost Oil omo pani antumi ama ena wasoma ama wo mo abisi na 9 ti omo ba ya omo nantese na ira chiame de tu dwa no enti toko hene de Ghana bibia se bibru Asante mai sabi eburu sabi so kotoko hene na ne dia enti se obi betintim adwuma so obeye den ewa Asante mai mu a na eye sabi kotoko hene na daroma ena wama oba bia ma watena enti se koduru se Akwasidea wukude anase se dwabo bia no a na esese wo Santene bi ba yewura kotoko hene nana no mo ewo New York omo nso na ato Santene a se bi bru wo mo ba no ye ka se Asante de eso tre ekowiase afa na nyina ye ka New York a America abrochimem nemfo de te ne se won se Asante ba bi Asante beduru bia no woyi ne ho kyere ena kotoko se so ma wuru efiri ukrom hena ban ba o yira wa adwaba ase ye de amane ne amamre ene tete ye enti enam se ye de amane ne amamre tete ye ne ba bibia ye betu bia no wo se ye dan ya amamre na di ayete se Israel ni wo ye ne dan ba bi obeturu bia no wodan so wo so hu se wo ye Israel ni sa na Asante man no enti enkoti Otumfuo chairman Asante man of New York hereby
ebe boa me esie ye nana ehema he say ye kwan yesre no ye dwuma mu no emre no aso enti eba ne abekra ye wura na yakọ ne akwa kutua ye dwumadie so eno tina ye bai ye wura ye ba so ye kuta yensem snap mako ensia hani asluto mienu Otumfuo bo mu ade enso ewo ye ha Mira me so ebru onana no yi Asante former ewo New York o maka ho abom aye ba kwatiku adara my ba say na ye mada ne benkum so o mobile de eso mo ye bi o mbeye fi na aduru say o mo ya ahobo akọ enne watra say ada o mo so mo ntimi ntina o mo ba be no adi ade o ba ya ensa hodo yi enyina de o mo no edibedi ade no no afi o mo bo mu ade enso eka ho say de onana no ese no nebru Otumfuo de mase Adama wabambo for de eka ho na ahema de eka ho Otumfuo henkwa de eka ho Otumfuo achiame de eka ho na Adama wa mu de se de onananom se no bo mu ase na ewura nsho Nananom, Mommy Empire Ashanti Union for ye. Yempire one man. Yempire Ashanti Union for ye. bo mu ase Yo, inti said ye di kanka, you know, Otumfuo nananom a ɛwɔ New York, America. Ɛkyerɛ amambra omukuremu efe papa said you be a kwa okra ne mame ana ne papa no ha owu kotoko hine nimu de ni gina no nya de ketwa kra anti ohu se ne nana no ho po a na che se enti na ye frɛ ne se waye wo kyerefo ono no trekrawre ene brawre ngoma so nti sabi eburu sabi so hunu se obi ba na sabi obegina ye wranim na hunu se bia ahoso bi kakra ba omampenda da akofo menino Otumfuo chiame ene mi gina ha asem kesisi wo fie ha na emom na metu kwan nti mete se na ya dan no na mi se me ba na me besom na mi be je me ne na nshranso inti me ba ya mi kra snap pentu mi kra wine adaka baako na mi kra whiskey single malt baako any Hennessy X so baako any Otumfuo we mu ade inti me ba ya me asemene Miso bro adaroma onana idie Dr. Pani efia ne na entiapa bibia adaroma obabeye na no die sie adaroma no atia ne na achi no oni ha na me adom odina bedu o se ne mira atena si dia da mintimi ntina me be mira de toche no hu se me wo ha nka mbeboa bi ne oni obedi ada o so okra ne nsem bro ninsa pentu adaroma netherberg adaka bro lebu strada whiskey strada na obo mu ade said the onana said nebru Otumfuo do was papa when they ran show Nananom, Mommy Empire Ohina na doctor ye. Yempire noe. Yempire Ohina ne. Mrs. Sharon Didipali. Dr. Penny, Oman Penny, that Akufo, and Dr. Penny, and who say, Obaya, or so, and Yura, ebidi ade, Hana, Ochia, or Kronos, and it's a pepe. Yakoso a kai mose and ne a yada a toso and son Akwasidea a toso and son. Aka Akwasidea me no na Asante Yasrana no yafe na yede akwa kugu.
Otumfuo chiame. Area we me by a mamba no boni. Ade to yena na eni no. Na domino doso. Enti me enhuno. Ene meni enti ene. Anya me adomot na ase no. Ena me ye ma dwen say. Me kra me nsem nsuo. Cartons 10. On fan jojo ne ko. Na onya ahoden. Non koso. Emfa ni sunsu mumbo mene nkola ni medjuma ho bai. Inti me bai ya. Tina bai. Ena me mana de tochi. Odaroma wona na idie. Eda odi kan ba ya so na brewa de ni ja prekope nti wo fa se na sebe ne papa ne prekope. Na de ba yi odaroma ekwan amama wantimi amachia. Wo se da bi me na prekope ene watena se ada meko na kakra me wo makode na di a kire me na. Obaya nsu adaka du. Odaroma wo se de fama awo ba yi no nebru. Oguso bompa yes nyame pade ma wo. No sre so odaroma shirado na odaroma bompa ye mo nso onene ma no. Ye wo se nebru. Otumfuo das pa. Nananom, momiempre ohen na na ye. Yempre noe. Yempre ohen na ne. Krobia Asante kotoko hene ne nana kokocha nana na ai waba ononso ne nana ebedi ade Dr. Asante Abdulkarim Mohammed Aminatu Abalak. iti sa wo hunu se ene eyade na se dodo no aba na woni yewura aba bedi ada na ya amane ne amamre ekwan so sa ane ye no utie se de eye kotokohene nana no eka ye na wose ebra na sabe brichie bo Asante man no na wontimi enya kwan emma afe na sabe ebru yewura atenase ti afe no wanya akwanya ono nso ne yewura ebedi ade sabre eye Tuarekfo openia odawo ano na waduru ha ono nso ne yewura eba bedi ade waduru ha ene ono nso so sere sabre bafo smankwa hene ena ono agina Tuarekfo anim ayeni je ohene enim nenne ojina sebeya one yewura ebedi ade ochire na odi achire achiame na sebe omonso ya to yewura enim Oso woni yewura bedi nkra na wo hyira okwa wonyamande bosu. Baya doko nakadu nsuo so nakadu wale bakra yewura. Mira miso ebru so de ba phone man kwa nse no so adaroma Niger Tuareg hene ne hema ba ko adaroma Ɔman ne be si na nan ebra na hema sabe odan be nkum so wa betena ha daato no afi no ya ahombo ase okọ adaato no de adaroma ene no be ba be no adi ada be mu ade tochi ne se ne oni na hokanfo nyina ba obaya okura ne nsam nsu adakadu doko adakadu adaroma Tuareg ba penna na hema oba besi ohene na nan no be di sabe na hema enda no said you was in the group. Otumfuo the massive. Nananom, momiempre Niger foye. Yempre wonu mwe. Yempre Niger foye. Tuareg ohema wo Niger ono na sabre okwa ode ensa koto nsayem na krobia Asante kotoko hene ehira no efri se abrewa kraya okọ breman ane waba abetna ha no na nyina enti Tuareg pania wada omonso ano ewa Asante mu ha ono ne di animu a one won nyina ebaya ote se bafo smankwa hene eyi wo mu ede ya kire achiame na achiame nso so ede ato yewura enim ti madaroma Tuareg ohema wo Niger ono ena mohunu se okoya yewura ehira no na owie no wode akwansre
ɛtoa so sɛ saa bere wabɛyɛ biribi awie deɛ a ɛneɛ na wɔsrɛ kwan na ɔno nso so akɔ sɛ mɛkae atiefoɔ a toarekfoɔ nyɛ nnɛ nko ɛna wɔn ne yɛwura aba bɛdi adɛ bɛɛ memfa no sɛ ɛnna kakra ni a yɛyɛ sagranti muhu sɛ ɔmo nso so ɛbae a sɛbe wɔne yɛwura ɛba bɛdi sɛbe saa berɛ adɛ anaasɛ sagranti a na saa berɛ yɛdi aniberɛ mfie wɔ ha aduonum a buroni ne yɛn ɛde bɛkyerɛ kaa so wɔ asanteman mu no tuarekfoɔ yi ɛbae nti sɛ ndɛ mo hu wɔn sɛ wɔwɔ ha no mu a na sɛbe ɛnyɛ nwanwa sɛ wɔbaeɛ ɛsiane sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa no adeɛ biara no wɔn wɔ wɔn ananmusifoɔ wɔ ha a aberɛ biara wɔn ba ɛma sɛ duru sɛ adeɛ kɛseɛ bi anaasɛ adeɛ kɔ so ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔfie mu a wɔn sɛ wɔn nso so ba ɛne yɛbɛdi adeɛ na saa ɛna teɛ pɛpɛɛpɛ. Unya no babia manhyia kɔtɔkɔfie mu Otumfuo radio 104.7 Obrajanie o se tutu ya
Nafia Prehine Strada. Asante ma pentu. Additional man ma pentu. Kotu Nahima. Kotu Zone Console Strada. I have 5. Continue with Bentu. Nifa Strada. Adonte Strada. Ankobia Strada. Mare Strada. Ukoso Strada. Otumfuo Asante Strada. Regional Minister, Regional Security Council Strada. Post Energy Strada. Master Ranch and Mabawa Strada.
Baroni Abonte. That's it. Na sebiburu sebioson na yede ade no eba awiye se de abrebia ya na ye kan no hunu se samanka apagya ne mu samanka apagya ne mu pe na yewura soso apagya ne mu tisabre yede ade no eba awiye ya eno no probia Asante kotoko hene apagya ne mu mekai mo se ene eya de a etoso enson obi bebusa se de ye no no sa pepepe ne ye no ane bibie ni hono mu a esesa efri mu eti sabre krobia Asante kotoko hena pagya ne mu ema oremfi se aka Akwasidea mienu na Asante yasra na no ana yafida no na yede aba awiye Asante yasra na no ane aka Akwasidea mienu na sabie buru sabie son na Asante yawura yafimu na sa pepepe ena etie kotoko hene apejane mu probia Asante kotoko hene amane mu so se kotoko hene sore na wo kwa na se opie na wo ba uhunu se eye samanka ena edikan eba no ai na afe niema aka ediso na probia Asante kotoko hene hello Sapa pepe eletie anche yade adeno eba na wiye na nanu mafa nyina na wo nyina ase bukusua etie 104.7 Otumfuo radio ene eye Akwasidea nanu nyina eye Kumase atena nkonya nanu apemfonfo nyina omo nyina ebae
dodoɔ na sɛbe ɛgye deɛ ɔyareɛ san sɛ korɔbea Asante Kɔtɔkɔ se yɛsuaeɛ a na yɛsuae ayi yareɛ nti nananom deɛ ɔyareɛ deɛ sɛbe yɛburu wantumi amɛka yɛn ho ɛwɔ ha nanso nananom bi wɔ hɔnom a wɔatena nkonnwa ɛnso so ɛtumi ɛbae Kumase mmeranteɛ Kumase mmabaawa nananom adehyeɛ ɔnyinaa ba ma yɛn nyinaa yɛbɛdi adɛ ma Asanteman nyinaa adɛ tɔkye na yɛagye so sɛ adɛ ntɔ yie adɛ ntɔ di yɛsrɛ kwan wosan ɛde ma Asanteman yɛsrɛ yɛdie ɛde ama Asanteman yɛsrɛ nkɔsoɔ ɛde ama Asanteman na yɛsrɛ mpuntuo ɛde ama Asanteman nkɔsoɔ ɛsrɛ sɛ anigyeɛ a ɛde anigyeɛ pa ɛba a ɔman no bɛyɛ kɛse na ɔman no apagya yɛbɛyɛ musuo ne ɛsan deɛ nananom adaroma ɔmpa no nyinaa ɛno nti na sɛ adeɛ bɛkye Akwasidea da a ɛyɛ dabaa no nananom kɔ konwadɛm yɛprɛprɛ fie mu yɛprɛprɛ baabi biaa na yɛama nananom kwan na nananom aba na nananom ne yɛaba abɛhyia na yɛde yɛn mpaebɔ ɛnam nananom so na wɔde akɔduru Odwa adi ampɔn masa yɛde firi Kwame Yadom anim ɛde ama yɛn saa bere wote sɛ mpinti ɛna ɛreka ɛdi korɔbea Asante Kɔtɔkɔ ɛhene akyi wonya ne baabia sɛ ɛyɛ 104.7 Otumfuo radio wokɔ YouTube nso so a ɛwɔ live wobɛnya yɛn ɛwɔ Otumfuo TV Facebook nso so wobɛnya ɛyɛ Otumfuo radio and Facebook live wobɛnya yɛn ɛwɔ hɔ wobɛnya yɛn ɛwɔ Instagram and Otumfuo radio wokɔ X nso so a wobɛnya yɛn Otumfuo radio wiase afana nyinaa wonya ne baabia ɛyɛ manhyia Kɔtɔkɔ fam saa bere korɔbea Asante Kɔtɔkɔ hene ɔkyere akorɔma wama ne mu so korɔbea Asante Kɔtɔkɔ hene ɔkye akorɔma no wama ne mu so ɔno na ɔte krawiri ɛne brawiri ɛnwoma soɔ ɔma ne mu so saa bere yɛde adɛ aba awieɛ adɛ a ɛtɔ so nson me a me ne mo ɛkasa yi me din ɛde mmeranteɛ wɔfa ase adoma nkomasɛm wobɛnya yɛn ɛkyena Nyankopɔn yɛ adom a hyia yɛn korɔbea Asante Kɔtɔkɔ se sɛ wode wo nsa ɛkɔka aberewa a ɛnana a wote adoma nkomasɛm wote ɛmani nsɛm wote afisɛm wote abɛbuo wote kasabɛbuo enti saa bere yɛde ne nyinaa aba awieɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a ɛne yɛn hyia adwoada 104.7 adoma nkomasɛm medin ɛde mmeranteɛ ɔfa ase medam ase